311 311 0540 311 311 and 0546 616161. Yebejo sun chichirimu ne branch na hodo de ben oni nyina no yebenya abotre na ye ne wadi nkumo se yare enkoa na etetewa mu wani njia misro kan wakoma to yem esanse nyankopon edi 21st clinic April se be you were free amane ne atete oyewa ufam efayare shen so se yewo Accra Kumasi Tichiman Nkranza Wenchi Sunyane Brekun Goso Debiso ana Dwaboso yedwuma fridjuada edi kwesi memenda so wani je ebibiduro ho nko ade a ene na eye 21st clinic ana clinic of your time. Ewie adeshimaima yena munyina mu ase yensa ma moadwo ema mo atena se biem enfamra Sompa 106.5 FM Accra so na dwumedie ya edru so wa bra news crew womada roma osieje wakode no obapa wonom ede ababesom yen awie no no nsia de na wose yetena se na healing point dwumedie no wapomoden kyerɛkyerɛ mapa edwumedie ya ebehia se obenya brand adagye no watwe wakonwa esi wafidie ho say your radio no Sompa 106.5 FM Accra anase Sompa mfidie ahodo no nyina wode wani kyerɛ mu Kumasi a ɛyɛ Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM sanso ɛna Techimai Sompa 106.1 FM Nkranza ɛyɛ Sompa 90.7 Sunyane Sompa 98.9 ɛna Doma Sompa 101.3 FM Takwa ɛyɛ Sompa 101.1 Takrade enso yɛ Sompa 103.3 FM omunyina da romenti no obeti yenka ewo eye baby biada wo echichi ni pinche wo meya fana nyina mu wada roma decoder no so baby a radio station si go no epacho eye Sompa FM na wahwehwe na watie adwumade bi sanso na obetimi akọ Facebook eye Sompa 106.5 FM Accra anasa Sompa TV Ghana wonsa bekan Sciatica Research and Treatment Center wonso ye Facebook anasa 21st clinic for short search engine hono wabo ahyem na wonsa ka dwumade na wa subscribe no wa share de ama onua sebe ya ono so obetimi enya dwumade mu chefa na ebusie no achi YouTube no eye Sompa TV Ghana ana Sompa FM live wonsa ebekan na www.somponline.com so wetimi akọ online so tuning radio ni agye no akọ no akwakotie na bibia so etimi akoye na mame na eye be masafo kantankas na daroma na social media no monsa kan ye Sompa TV na Fetara 1 TV so eyade a ye na wo ase wo so efadwumadie amwatimi ahwen etie ye medin do ohene yire mame akua yebowa esiama bronya obetimi afrem abrewati awadaroma meje osododo na wotwe etwa mu no Dr. Yusuf Sarfo etufa so akode ebresi ama otu an nsemo jabuma nsemo a wode bade eyapomuden kyerɛkyerɛ nko ade dimu ne bewie wabraboye wodi fasante mantemo yetu na sema ne bankra ha senom na compartment syndrome odi mu nkyerɛmu dodo na no ene bre kan se ya baka se yetra bi na obi enam sa yade we se suntin wakadem obi won so krampo na yakwa ne surgery ni ade eno nti oba be kyerɛkyerɛmu ede mayen enne yade be kwa wie dokumpacho maame mawo akwa bamedofo mejoso hona muti sen nyamena dom boko pa me hwe wani ma na ma hwe konso ni so kakra me hwe me hu ye megidi sa oso ho ye nyankopon kura ye wa ha sen nom na adwuma muti sen boko pa ye ye do nyankopon wa se ya na wasen so se enen so wasa beka yen se bi mo ho so ayefe me da wase my misao bia wo mo anya kwanyentie na awotwe etwa mo no ne wo ba beti asi mfimfin na ohun anim hu achi eno nti dom ye na awotwe etwa mo no de etwetwe ho nkomo se compartment syndrome wo kire mu sen ye wi a na agya yato aso de efre wadaroma okay we de me da wase bebre na mamenchia atiefo ne ahwefo nyina na me nsa mre bebre no no kra na otwe na etwa mu no yehwe compartment syndrome
ɛno na yɛka sɛ compartment syndrome no ɛyɛ ɔya obi a wofam anaasɛ aba abra wotenetene wapom anaasɛ woyɛ exercise bi na ɛhɔnoma na wahyɛ sɛ wote yaw exercise na meka yi ebetuma yɛ exercise bi a ano yɛ den kakra bi te sɛ amerikatuo ebinom wɔ hɔnoma ɛyɛ exercise a ɛwɔ fam paa bi te sɛ nanteɛ kɛkɛ okay enti abra ɛkɔ so na no bon sɛ wahyɛ sɛ ɔte yaw ɛnam so ma yɛhwɛ deɛ nti a ɛwɔ sɛ ɛba no saa sɛ paa sɛ ɔnante anaasɛ ɔtu amerika ɔyɛ exercise bi na wahyɛ sɛ ɔte yaw ɛwɔ ɔnan mu ɔnsa mu anaasɛ nipadua no baabi enti yɛhwɛ compartment yɛsɛ ɛdeɛ ne compartment enti yɛde bag ɛyɛ mfanto ho sɛ yɛpɛ sɛ yɛte compartment ase deɛ a sɛ wokɔtɔ bag anaasɛ wofa bag sei na ne inside no ɔmo akyekyɛm baabiara ne nneɛma a wobɛtumi de ahyehyɛ hɔ enti saa nkyekyɛmu no a ɛkɔ so wɔ bag mu no saa pɛpɛpɛ na ɛkɔ so wɔ yɛ nipadua no mu nso enti wofa yɛ nan sei na yɛakyekyɛ mu into compartment okay enti saa compartment no nkyekyɛmu no muscles ewom anaasɛ honam na makasa ewom ɛna yɛwɔ ntini a ɛde mogya ɛkɔ compartment no mu okay ɛna yɛsɛn ɛwɔ ntini a ɛyɛ nerves a ɛno ɛte sɛ wires no ɛno nso ɛkɔ compartment no mu a ɛhɔ ɛna ɛbɛtumi ama wanya atenka free na wohwɛ saa compartment yi a compartment biara no ɛwɔ enwoma bi a atwa ho ahyia a yɛfɛ no facia okay enti saa enwoma no ɛno na atwa ho ahyia te sɛ tapolin no ana eyi compartment baako efiri compartment foforo so na kyerɛ sɛ ɛboa akyekyɛ compartment no mu enti ofa compartment baako a ɛnam ewom blood vessels a yɛ ntini a yɛde mogya ɛkɔ compartment no mu ewom okay ana yɛwɔ wires a ɛno nso yɛ nerves ɛno nso ewom okay aha na akoyɛ sɛ saa enwoma na atwa compartment no ho ahyia na yɛfɛ no facia no ɛno ɛnyɛ elastic saa ɛmu entumi embie saa okay ɛmu entumi expand enti nhwehwɛmu nso ama yɛ ahu sɛ wo yɛ exercise bi a sɛ wotu amerika sɛ wo nante sɛ wo yɛ den once yɛ exercise no o use honam no nti no ɛnam na ɛwɔ compartment no mu no ɛbɛhyɛ aseɛ sɛ ɛyɛ kɛse okay anaasɛ ɛbɛhyɛ aseɛ sɛ ɛyɛ enlarged enti ɛnyɛ ba no saa pɛ facia no so entumi ɛnyɛ den ɛnyɛ kɛse nti no ɛde pressure bi ɛbɛgyina compartment no mu enti saa pressure no first ɛbɛmia entini na ɛde mogya ɛfa mu no wahu ɛna ɛbsɛn bɛmia entini na ɛte sɛ wires no okay wate aseɛ enti ɛnyɛ kɔba no saa pɛ na kyerɛ sɛ ɛde ɔyaw bi ɛɛba okay anaasɛ atenka bi a ɛde ba nipadua no mu a ɛntwa yie okay ɛno na ɛfrɛ no compartment syndrome wahu okay enti yɛhwɛ compartment syndrome no ahodoɔ a yɛwɔ ne nkyekyɛmu enti yɛ first yɛ ka sɛ yɛwɔ acute compartment syndrome sure ɛna yɛwɔ chronic exertional compartment syndrome enti yɛ ka sɛ acute compartment syndrome no ɛno ɛba mprɛfu mu ɛba suddenly because deɛ ɛde ba no ɛno nso ɛba suddenly saa okay enti ebi wɔ hɔnom a ɛno ɛba a bi wɔ hɔnom krampa gye sɛ emergency ɛna chronic compartment syndrome no nso no ɛno ɛyɛ adeɛ a nɔɔma bi a ɔyɛ wotaa yɛ nti no ɛgoduru mpɛmpɛnsuo bi na ɛno nso ɛyɛ dɛn ɛhyɛ asɛ sɛ ɛde pressure ɛto compartment no mu okay enti ɛno akɔyɛ sɛ ɛnyɛ woyɛ ade no a anaasɛ bi a woyɛ exercise na wode pressure ɛto muscles no mu ɛnyɛ ndɛ na wobɛhu compartment syndrome no nti yɛsɛ nya ada wobɛto ɛboa twa so fraw no ɛna mpafin bɛsi saa nkakra nti ɛbɛduru mmerɛ bi no na afei wahyɛ asɛ sɛ ɔte ho nsonsansoɔ okay ɛna ɛfrɛ no chronic exertional compartment syndrome okay enti yɛhwɛ signs and symptoms a obetumi ahu wɔ nipadua no mu a ɛbɛkyerɛ wo sɛ wonya compartment syndrome na abra yɛwɔ nkyekyɛmu sɛ yɛwɔ acute compartment syndrome no na yɛwɔ chronic exertional compartment syndrome no nsusuanso a de bɛba nipadua no mu nso ɛbɛyɛ different enti yɛbɛdi kan hwɛ signs and symptoms a
unya acute compartment syndrome ebetimi di abrɛw ya say de edi kan obetimi anya oya obi pa odwe ho a wonte ase kire say yawo na ebeba wa akwan mu no yawo no odi susu epre na wa pre na kire say enya ho yawo na wo tie no yebeka say out of proportion yawo no bro so dodo enti sa yawo no say eba na say yedi susu o history the condition eba yebetimi ede no ma bi atoto ani na yaka say acute compartment syndrome na wanyan okay de to so mienu yebetima ka say palo kire say babia anase compartment na problem no asie no hono honam no kala no ebe sha asia asesa honam no yes ebe asie no yes kala no ebe sha asia se esesa ebe ye pale ebe ye hoya te say obi a yebeka say no moja so ate anase ohia moja kire say babia problem na asie no esense pressure no be mia entini na edi moja ekọ babia compartment no wonti no eba sa moja entimi ndia fo sane ye enko ho papa honum kala no be yeden e be sha asesa okay yes ana ye be sanya paresthesia okay eno ye abra what say onai anase ba bia problem no wo no e sha say eye titriti anase panen kitinkiti bi wo na yase eno ye paresthesia no okay afei ye be manya paresis okay trese onai anase ba bia problem no asie no e be sha say eye week anase eye mre yo bi ba ho yes ebe koso ama ebe drum pempenso bi na bia na wantimi anante yes anase wantimi an use ni pebia no fa problem ay den abamu no okay and yes pauselessness ya ka se pause a eya na there me ka se sebe ye be hu se obi atwa ahwe na wote ase anase wonte ase a eya na ye de yensa tare no kon hu sei na ya hwe se na koma no ebo ana okay eno ye betimi aye sansusuye no wo onan ho ba bia problem na si ne hu se ebi a pause no ye ntimi enya ne yie eba no sa na kese moja na anke wo se eflow ekọ ho no mo no ebi a na ntimi enko ho papa enti ebi a obetimi anya pause no kakra anase unya no kra okay eba no sa eno so ye de normal asi atoto ho na ya tima hu se normal way and a day problem way by anase normal ahudo way na yehu yakoba na sape yebetimi aka say acute compartment syndrome and a ebia abawa kwamu okay say unya we nyina wi a yebehwe signs and symptoms a eno so abawa kwamu a yebetimi aka say ebia de ufamu no chronic exertional compartment syndrome okay and also ye abra no activity no ekoso no exercise no ekoso no ebia america tuoni koso no ananse nantia no ekoso na no na yawo na ba na sa yawo no eno sha shen kakra enti ebia abra wo nantina no bo se wo sha se o ti yawo kakra o se wanjina na okoso ye de wo ye na yawo no be koso akosoro kopim se wo begina okay ujina de ana yawo no yes anasa obetena ase okay ujina ho anasa wotena ase na afi yawo no so ahya se ebefum kakra na sa wo ye sa exercise ojiwa home a wote yawo no ojiwa home a na adekoro no so yes ojiwa home prekope na enko etena se kakra yeah ebe hya se aba fum kakra sa akopem se ebeko sa na tie na sa yawo no so no se ebia wo nante 1 mile na yawo no eba o home na so san sori na te 1 mile ba sa ba woni asam na ya me dwuno ho kra menti ase sa na ne sunu ne ban sa na ne sunu ne ban tie sa me nante akọ domidwom ha se nom enti ebia me dru ye dan 1 2 ya na ba na majima ho me na ekọ yes me sa nante se me ye dru domidwom ebi wo ho ebetimi asaba na massage ma ho me na ekọ sa na tie wow yes ye wo conditions ahodo a se bana se eno ema wo nantena se wo te yawo na se wo tena se apreko pa betumi agyan mami mi sa wa ha se num doc eto da bi etimi ba ne se nipa no te yawo na wo ma se bi enne mate yawo no ochina na ekọ ewo ma ade achi na se ni 2 days time na saba e bi ade achi na ekọ sa de nso ewo ho sa won se yare bia no se eba ebi ohono ma etimi ye on and off kakra eba na okay because ashase no ano nya den sa okay etimi ye on and off kakra enti ebi ohono ma otimi ya na ade chi a ontimi hu but edrum pempenso bi se ebe gina ho a eno de sa na tie na eno se ebi a enkane
na onante ebia 1 mile ena eba ebedum pempenso bi no untimi nante nante 1 mile mpo na aba okay what I say na kese ekonanim kese kwansini no watwam efa fa na kese ya na ba kan de na otimi twa kwansini baako sa ansa na aba enti obi ohono ma enti onye sorry ya onante ha se ne ka kwana no pe na aba na kese ekonanim sa akopim se onye sorry ya untimi nante bio what I say enunti a tambia na ya na ye crusade no se onye condition bia aya tu ho na montem na de ba ya ne apenkuto ointment na yi painkillers no aya na ya atonic akra onim se no ano no afa wo mu a samante achi na asaba yes was better da bi de ya na enko no ajai sa se eno atwe ma adwen akosi Nigerian man bi ba ya so ye o say I dey feel pain for my leg now previously I dey feel the pain for my waist okay as I dey take painkiller dey go but right now the leg the go self oti ya won night enti kanene de no oti woni sisi e no onu painkiller na ekọ onu painkiller bi na ekọ na isa ba na sisi anana na de onu painkiller kwa na the go self enko pra na nya na adwen so obekọ wasoso no so ama na gia akonya woni padua ni wantu anamo what I say enti they say na de onu painkiller de chese ensheki tam na egina osisi no na ebo nkaye but odi aye painkiller onu painkiller na atọ na samba na onu painkiller se no atrako ba bi foforo eno de onu painkiller emfa what I say enti say condition bi bana sa otu ho na mo ntem ebo ma no contempa painkiller say no system na fenze say on tibio wahu enti yesanko chronic exertional compartment syndrome no so ade ba ko sai se ebi ho no ma obetima nantia na prekope wa hu se wananti ho no no ayeyere den di asa de pese e pai no egase yes enti eba no sa pe eno so betimi a kire o se unya chronic exertional compartment syndrome okay afi obi de ho no ma na nantu ho no ma na se ne sira ki krampo timi e ho no na ebe ho no obi tuma hu se ho no ma pija nkasa aha eno ebi ohonoma obi ohonoma wo facial no mu no anase woman na atwa compartment no ho ahia no tokuru bia bedam enti pressure na abagina mu no ama honam ni bia ko wura tokuru no mu enti ebe hono ase obi a wanye henia no etwo yes enti etimisi ewa wo nan ho so enti eba no sa eno so ewa say you go through process bi mu a na ye the massages bi massage therapy bi so ayede aka ho na ya tima relieve sa pain ni nyina ebe kokora okay what I say okay yes sa be penalty na asa koye se yamfa ne se wanya sa acute compression compartment syndrome no na edi titriti ne na so for ebe wa kwan mu no chronic compartment syndrome no so betimi di titriti na ba because and also ebe sha say emia nerves no enti sa weakness no ne titriti paresthesia say bia panian kitinkiti bi wo na ase ne nyina no and also betimi eden and also betimi edi aba okay say ye be hwe compartment ahodo e wo ye nan no mu ansa na ye be ko ho no ma men bisa wasem we say me nka se nkofo na pe metiwe me pe sex pa enti bi a meni mikunu have sex anase ye hia na e wo mpemu a me ya na me mpe na ho ne nko a ye mo Yesu asenu mu na no nko na me pe eno na ye la show enti e bi a size bi wo ho a wo be yi mikunu ta agina ho me gina mpe anim na bi a mikunu agina machi doggy style no se mikunu ta ya sa de no a na duru ba bi a anase wo ba ye me ma wo nan so e na styles ahodo nyina na wo ye bia etimi duru ba bi ma sa ya we say compartment syndrome no ya oni bi timi becho won se akoye se won se sex nye ade a obi wo no obe ye no sa to aso wa ye kra bi wo kra po ya 5 minutes ameka se o ye to aso so nante ana se enye ne nko asem ebi a week no someone must say sexy eye ene ye eno ye abra wo biomechanical abnormality eno na ne de wo hin won say exercise na ye no obi ohono ma ne nipadua ne nyina na physics asa nipadua na kasa otimi se o ye fit okay
ne skeleton no bibia gina so a oye exercise a onye mu haw okay what you say but obi o problem bi kire say bi a ye wo no ne sisi baabi e wo problem okay ebi anoto baabi e wo problem ebi anan baabi e wo problem e ba no sa na se wo ye bibi etoato so a na se the pressure eto muscle bi so a ebedum pempenso bi no obetimi anya chronic exertional compartment syndrome ba wontimi nya acute compartment syndrome enya ho na ne beye dabi acute one na say impofri mu na wate impofri mu na wate we need there ba we need enti yedru biomechanical abnormalities no causes na obeti ase okay nti ma me say mi sa we answer na ebedru amamate ase ye no yes obi wo ho a na nan na wo ka no sa wo se bi won na nantu bibi etimi be hye wo den ne ade eya na wo nan ba bi wo na ho no so no ya na to da bi ase ho wo so ne ade ne na wo sate ya no so ye de ben ya eno se ka se ho wo so a wo sante ya eno e muscle contraction what you say okay e muscle contraction eno e bi ho no ma e normal but e bi ho no so a won say e wo na obetima wo na wo nan ho e wo so but won te ya obi a but say ya obeka ho a eno eya na ye fe no cramps okay what you say okay and say ebi ho no cramp ye muscle tension yan fa ne say ebi ho no ma wada anajo na say wo tinu na mu no bibia be so na onantu ho no ma eno eye muscle cramps okay what you say eno nerves no eno problem abamu a di sa adwuma no okay but eno no enye compartment syndrome na de ya to da bi nso a obi wo wa ne de o se abehwa me ha se me yama me na ne me o ho ase esane yes ena make say muscle cramps no eno so etimi nante nine ni mo etimi nante won say ebi wo hono ma ebetima afiri ha akọ depend on the course no yan fa ne say wo problem bi wo sisi na say e the pressure kakra bi to nerves no so a obetima anya sa cramps no e wo nantu or left side obetima sa anya no or right side and obetima so ba bia anytime obeka say nante enda na ha o chena ye ko ha what you say sounds so to me feel say asa bibi nam asa de ensonsono bi nam onam mu no ne nyina eye sa nerves no na ma sa sensation no and the problem ba nerves no mo obetima anya sa atinka no until say nerves no be repaired onya hotoe nti sa wo hu bibi sa wa so tu america do ani chemo ya sa entena se mfa ne mentwitwi so sa na tie pacho ko ani man na doc okay so you can say symptoms no nti obi ho no ma bia o say no aye yere te say de friend say pese pie no abra wo nantana sa abra wo ye exercise bi ni nyina be kire wo say chronic exertional compartment syndrome what you say enti ye say ye hwe compartment ahodo e wo ye nan no mu enti wo hwe ye nan no mu say na every okotodwe ekosi wo na ase no ye wo nchichemu be ye 4 first ye wo anterior compartment and na ye eno wo onan animu say dompe na esan okotodwe na animu say akoka wo na ase no eno animu sa no ye wo compartment ba ko wo honom aye fe no anterior compartment ba bia ebo ade ma na wuwi na ye ba bia ebo ade ma na wuwi sa dompe no ne nche pe no ye wo anterior compartment ho enti say no say problem ba mu pe eno o nantia na sa wote ya wo obete ya wo onan animu say sa dompe no side sa akosi fam ena obetumi nso anya tetriti bi a eno ewo okokro monan kokromoti kase no ene na onan so na eto aso tenten no second one no sa no ho betme o tetriti abra onan enti wo hwe tv so abahu say compartment no ewo ho ene ye compartment ewo onan no mu ntichemu ewo onan no mu afei yesen wo lateral compartment eno so no o hwe onan na nimu ba bia dompe no wona ne nchen ye de ye nan nifa no ena ye mfato ho enti o hwe onan na nimu dompe na esan ho no ma ne nchen sei no pe ekọ side ba ko mfimfin ho no mo no eno so ye lateral compartment ho eno so se problem ba mu pe eno so no obeti yaw ewo sa onan ne nchemu ho no ma ekosi ase ana eno so no ebetima ma onan soro na esi fom no no soro no eso betima yo titriti abra wonante ana yesen wo eye superficial posterior compartment eno so na wonan to pe enti wonan to honom no onante ana se wonan to honom eya wo ya
na yeyere anase abra wo exercise na wo ti ya obi e wo hono a eno so betimi a kire wo se superficial posterior compartment no e ho na problem no den egina ana eno so no e betimi ama untumi enye de emfa onan your friend say engina onan so ano so okay on say bi no how to me sorry gina otenten so egina onan so ano so say aha and say sa ho no no ekonya problem a eno so betimi ama gwanya sa ensonsanso no afei yesen wo deep posterior compartment eno so no wanantu ho no no emu mfimfin pa ekoka odompe no that TV so na Facebook yes mfimfin pa no and yes I say pink no say yes enti eno Sarfo ba ko na to so man yes eno say problem ba mu abon say wanantu ho no eno so betimi atutu ba kase dompe no mu ankasa ena ya so nye dompe no mu ya honam no mu muscles no what ya say ana eno so say ho ba problem na say wo na ntia na say wo ya exercise bia ebetumi ama onan ase na ya si fom no donyi be kase the sole of the foot no eno so betumi ya titriti as ana si ache onan ase aha ana eno so no say onan so na e bia otimi pagya kosoro edi ba fom no onan so na nkasa no eno so ntimi move no otimi kwa mu ye ni say kwa mu na kosoro na eno so say deep posterior compartment na problem abamu eno so ntimi move no eno so sa na tie enti o kase bi mbo no tofa de yesua na watwe na atwa mu na ni nyina no aha se na ebesie na yebesa courses okay normal hood a edi sa compartment syndrome we eba kofare bad ma compartment syndrome normal hood a edi eba de edi kan no ye ka se ye wo acute compartment syndrome sure and ye wo chronic compartment syndrome na wo hwe acute compartment syndrome na eno ye ka se eno eba mprofu mu pe esen se normal na edi ba na no edin kire se de edi kan obetimi anya fracture se bia odompemu abu se odompemu bu pe ehonom no normal hodo bia be koso woni padua no mu se de be ya ni padua no betimi aboama onan no asan ahili no ho na yade no atimi akonti no ebe sha sha ma ahonhono bia aba honom inflammations ahodo okay eba no sa pe wetimi afamu anya acute compartment syndrome yen hwa ade wo ha se onan mu bu a eye den ya bleeding bi be koso wo ho ni padua no be fa kwan bi so a betimi aboama onan no asan den atoa okay eba no sa pepe fluid ahodo ebe sane akọ babi a abu no babi a fracture na si no obetimi asanya inflammatory cytokines ana immune cells a betimi akọ ho no se de be ya betimi aboama hono ma healing ekoba no sa pepe hono be sha se ehono se ehono a the pressure ebegina sa compartment no mu because ebe hono prekope ana se ehono prekope so a facial na se nwoma na atwa sa compartment no ho ahia no eno entimi expande ebe ma sa pressure na begina compartment no mu ama na yeyere yes ama na yeyere pa ti eba na sa obenya acute compartment syndrome okay 2 yamfa na se wanya crash injury bi ana se bibi abọ na so den eno so sa kwan no so a no obetimi afa so anya compartment syndrome okay ana se acute compartment syndrome afei yewo eye omo enom sa anabolic steroids eno ye enduro bi a yemfa ne se obi a opese onya muscles obi a wokọ gym opese na beti eye akese eno sa no obon se wakofa enduro bi ye frɛ won anabolic steroids okay sa enduro ni nyina no sa wo fa ema onya sa muscles no tentem okay Sompa se obane se wo sha se wonya muscles no tentem because of sa enduro na wo nom na ka hu se facial na nso bre aha o ma facial no so bre ka hu se honam no de anase nam no de ebe sha se eye kese na mo facial no entimi nya kese sa enti ebe ma pressure be ginam obenya acute compartment syndrome simple cry okay afei ye wo reperfusion ne ye abra ebia watna fa kwacha ebia yare binti obi akokoma enti enam so ma watna wadafa akosa enti bedum pempenso bi no obon se moja ntimi nko na mu yie anasa ebia ona yakɔhye baabi enti se de adena sia mia o 19 no ama moja ntimi nko sa honom yie okay sanya relieve pe anasa tamwa ubenya oho na moja tima sa ko baabi a wasa yakɔ no honom na no betimi anya
acute compartment syndrome because of chemical reactions bi a ɛbɛkɔ so a doctor for the bɛte aseɛ because sɛ moja entimi ɛnkɔ baabi a ɛwɔ sɛ ɛkɔ yie because of saa entrapment no pɛ cells no ɛbɛhyɛ sɛ sɛ die off anaasɛ muscles no ɛne tissues no ɛbɛhyɛ sɛ ewu sɛ ewu saa na wobɛnya damage cells ɛwɔ hɔ damage cells no sɛ ɛnyɛ kɔba sɛ moja ɛnsɛn di afusani akɔ baabi a na previously entimi nkɔ na deɛ di kan oxygen bɛkɔ hɔ anaasɛ mframa pa ɛwɔ moja no mu afɛ na ɛbɛ supply saa hɔ nom sɛ ɛnyɛ kɔ hɔ nom pɛpɛɛpɛ oxygen no ɛkɔka saa damage cells no ho a wobɛnya reactive oxygen species ɛno nti a meka sɛ a doctor for ne ɔmo nim de ɛna betumi ate wɔ yase onya saa reactive oxygen species na ɛno wobɛnya oxidative stress a ɛbɛhyɛ sɛ ɛdamage o cells no koraa na sɛ o tissues no koraa wow na ɛhɔ no pɛpɛɛpɛ nipadua no so bɛ fight ama asesa yadeɛ no enti ahonhono bi bɛkɔ so anaasɛ inflammations bɛkɔ so ɛkɔ so pɛpɛɛpɛ wobɛnya blood vessels a eliki a wobɛnya edema ɛhɔ no bɛhono ama nsuo abɛtaa hɔ enti ɛkɔ so pɛpɛɛpɛ wobɛhu sɛ pressure abɛgyina saa compartment no mu ɛbɛfa so ama wanya acute compartment syndrome okay what you say okay ɛbɛfa so ama wanya acute compartment syndrome yɛmfa no sɛ obi so wɔ hɔ nom a ebia no wanya wapira anaasɛ wanya problem bi ɛnam so ma yɛde adeɛ akyekyere hɔ nom ɛno koraa na nka mebɛ mu abɛbisa we sɛ bandage obi a wɔ sɛ menan memkɔtɔdua meya do akɔfa bandage ɛnɛ nipa bebree oya ya no makɔ akɔtɔ bi na wɔ mo de akyekyere adami hu papa bi wɔse ne kɔtɔdua ne ɛna wakyekyere ne nan no ana afɛ de wɔ togu so obi a ne kɔtɔdua ne ya no otimi nante obat ɔse ne ya ɛna wakyekyere ama sɛ ade ne mia no ama ontimi ɛntene ne na wɔ togu so no wɔkɔ ɛna kan bɛbi saa sɛ no nso so yes aya na media sɛ meka sɛ time bia ya na meka sɛ okotodwe yɛ oya oba bi ɛyɛ oya option no ɛnyɛ sɛ bia odi ade bɛkyekyere ana wanantu yɛ oya yes ana sɛ wanantu yɛ oya me nkɔfa ade ɛnkɔ kyekyere because the more bɛkyekyere no the more problem bɛkɔ so wɔ nipadua no mu yɛmfa ne sɛ okotodwe anya problem wa kyekyere na wa kyekyere no ɛnam so ma ɔnte yaw ka hu sɛ ebia kotodwe ne bɛyɛ wɔ yama untimi 19 free ha sɛ enkoka akwan na no wa kyekyere nti wobɛtimi anante aboro saa okay enti abra wo nante boro saa no unte yawo na mom kyekyere na wa kyekyere no ekoma problem na ekoso wo onan no mu na ekoye mo because who use saa side no more abra wo nim okay enti yare ne bɛkɔ anim saa enti ebedum pepesuo bi na wobɛkyekyere onan no so still abɛte yawo okay but yenhwe we okay so wanya problem wo onan ho wa kyekyere o de bandage bi akyekyere ɛsɛ ɛyɛ tight bebra ka hu sɛ moja ntimi ndi afusa ne ɛnkɔ ba bi a wɔsɛ ɛkɔ no what you say sure ɛna sɛ moja ntimi ndi afusa ne nkɔ ba bi a wɔsɛ ɛkɔ na one ka hu sɛ problem na asi wɔ hɔ nom no in the first place immune cells no be sha sɛ ebe heal sa site hɔ nom enti inside na kasa no ahonhunu bi anase inflammations bi ebe kɔ so okay 3 o de ade akyekyere outside part no ahonhunu na ɛkɔ so ɛwɔ inside no and the pressure no eba also wa akyekyere outside and also the pressure no ɛsɛn de ɛkɔ inside so we be fight we for ntie be double pressure ɛna ɛkɔ so enti ɛnam so ma even moja no krampo a ɛwɔ sɛ etimi kɔ ba bi a ɛwɔ sɛ ɛkɔ no ɛno so entimi ɛnsɛn kɔ papa krampo bio enti o damage o cells no more enti ebedum pempenso bi wo ba kyekyere so still na ebe hono aka ho what you say ade na wo se wo ye no wo bo ho ban ama nako sa afede o ebe ye west o sen be ma na ye west because abra wa kyekyere no moja ntimi nko o de ye mfa ne se wa kyekyere won sa sei abra wa kyekyere won sa na moja ntimi ma won sa ma no hono no on san ba ho bo hu se e sha se e ho no the best say pill to say the na kyekyere mu no sa be pen na tie because in the first place upra babi a moja na ntimi anye den enko no enti sa wo de ade akyekyere a upra wo ho enti ebefa mu ama wanya sa acute compartment syndrome okay wahu that's yes na yamfa sa acute compartment syndrome ensi ho na yenhwe normal hodo ebetimi de
sa chronic exertional compartment syndrome aba wa kwam wahu okay na say ba no chronic exertional compartment syndrome na eno yen hye ni normal hodo e betimi di aba directly okay to say acute compartment syndrome no nemom ye wono ma bi a wo ya eno betimi ama wa konya no ena say bronyi beka say risk factors ama wanya sa compartment syndrome no dachi bia ebi ni say obi a otatu America enti so ya athlete ana say oyo obi a America tu eye wadwuma eno dachi bia no betimi anya acute obetimanya chronic chronic exertional compartment syndrome no se oyo obi a ota nanti bebra eno so betimi anya dachi bia oyo obi a ota ye swimming ana se ota buru nsuo ota swimming pa obi ho no ma odi ye na adwuma enti yamfa no se eye wadwuma ota ye ka hu se obeye practice na sa ansa na waye eno sa no obetimi anya compartment syndrome no e wo nsam enti unse no obetimi aka se ose no ye wo ya what you say onsa eko abeti ho no yes eko abeti ho no no obetimi ti pace bia o macho ni wo no aha bia o macho ni wo no o ya de kakra bia na say ho no eye wo ya na kire say eno nso no kire wo say no ma bia wo ye enka ni bi no na se sia no ana se dachi bia no ho sunsanso na wo nyen enti chronic exertional compartment syndrome what you say ana obi a wota ko gym enti woko gym normal peja ni ade no eno so betimi amawanya sa acute compartment syndrome na ye hwewe eno na ye ba biomechanical abnormalities no so eno so ye risk factor ba ko a ebetimi amawanya chronic exertional compartment syndrome enti mekwa kosi o question na obisa no first no ahia o what you say ikunu se wa fere ama me nso me dem ti ha me kama asemu ade apede sa open so I do TV no asemu bibi abe fan so on so I say sorry say ya disua hwe no so me pe correct and e dru ha me questions how ho yenkwa okay so you can say acute you can say biomechanical abnormalities eno ye nipadua no ba bia said yanka was a form no as normal physique and as I said there was an kay normal no and man normal sa enti aye style bia se o koso aye no bia e betimi ama o the pressure akoto onam no ba bia na se muscles no ba bia e betimi ade sa akonya na aba ama wanya chronic exertional compartment syndrome no dachi bia what you say e bia onan yamfa se onan ya esi for me said yanka was a forme na kire se enkofa problem bia emba no eno antiman forme sa enti eba no sa so ebia o nante anase ebia o tatu America eno betimi ama wanya sa chronic exertional compartment syndrome because etimi the pressure ekoto muscles so by fifro what you say broni be ka say domino effect yamfa se nipadua na akoye se the physics ni nyina sitie no every uti ekopem na ase se ba bi keto bi to chima etimi the pressure koto ba bi foforo what you say because eno entimi nya na adwuma yi entini ebe yi sa pressure no akoma nipadua na akwa ba bi tentina yi emra bi me no didi sa nkomo we say ekuro ya wo abehu sadwoa no na akohono wo ba bi what you say enti yamfa se okọ gym na se ohun gym instructor na o hwede ni body na o gina ho out mu se ni nipadua no bibia sisi so pepepepe Sompa ami se sia ya se omo be fa obi ama na akosoja adwuma essence omo training no ano ya di nti no omo be hwa o physique omo be hwa nipadua no stature no no ma hwe se onipadua no ba bia ncheche aye ana se esisi so pepepe dia ende obetima ya omo training ni bi se ensi so pepepe dia omo hwa onantiemu se etene dia eno dia obetima ya omo training no na se entene papa dia na kire se wo fa sa training no mu adachi bia no obenya ohaw enti omo mfa okra in the first place what you say enti ye hwe ye nan sei ye nan na esi fam no ha enti se mfoni wo ho no man ka etimi de and that's Sompa TV ni Facebook yes enti wo ko Facebook ni YouTube ana se TV no so a obehu se ye de mfoni bia atoso a eno be kire o
biomechanical abnormalities and I said deformities be a etimi cause wo ye nan ho how be etimi ba wo ye nan ho yen fa image ba ko ni kan to so na yen kira ade wo ha sei okay o hwe ye nan na esifom na nkasa no ye nan na esifom na nkasa no ye wo arc bi e wo ase ana se kwan bi eda ho a se tokuro bi e wo se eda ye nan na ase ankasa se de be ya na ye nan na ase nyina no enda fom sa aha ye nan na ase nyina no enda fom sa enti se ekoba ne se wo de onan na ase no unni sa tokuro no wo hono ma sa arc no wo hono ma aha wo hwe tv no so abahu de mi kan unni sa arc no wo hono ma onan na ase nyina be da fom be sa dabo de yes eba na sa deformity enye normal enti wo hwe tv no so a de won fifi no nipa bia na nka wo se onan eyesa en na ye normal one pa onan tini ni si form onan so one ni si form na mu adonko kakra kosoro sa na tie enti wo tie fam na se o tie fam na se wo hwe wo de onan ni tie fam ba bia na tie wo na se hu se mark na eda ho no eye first one ni bia ase ni nyina onan na se nyina draw fam a eno kire wo se wo problem deformity bi ena se ya de se arc no so sumbebre na se onan na atie fom no mark na eda ho na akoye se arc na akotwa no ho ketua bi e wo fom a eno so na ye de wo nifa so no eno so kire se wo problem bi okay what you say and the first one no e your pronation and last one no say supination what you say na mfimfin de no e normal pa and to share over pronation and wo share over supination na ni nyina no ya bedi kai ahwe arc na e wo ho no krampon fa so de e wo so ansana se arc ni ni ho no ma de problem na e betimi de abrew okay what you say and the arc no anasa kwan na eda onan ase no de enti e wo ho no se wutie fom a onan ase no ye wo pad bia esan onan no mu ankasa sa pad no se wutie fom pe ege shock se bia anka wo de onan apem fom no wo de onan pem fom se ya anka wo se onan ase eye wo ya but sa shock no sa pad na e wo onan no mu na na ege eno na ege okay yes ak na e wo ho no mo no etimi etre kakra emutimi bie kakra na asan form arc no okay but se emu no ebia ene ye kwan ba ko so a anase se emu no etre kakra bia ene ye kwan ba ko so a egi sa shock no se de be ya won kwoti ya ubia enti se arc ni ho a sa shock absorber no eni ho enti ya fa no se etise car ase shock absorber bia e wo ho no mo no se car no ekobo amena mu a shock absorbers no se eya adwuma pan yi a on tese wa bo amena mu mpo push usa wo ayi car ni mu what you say but says shock absorbers no enya adwuma se car no bo amena mu a wan ka sa o ti car no mu obeti no osisim de entia because shock absorbers no anti-man je shock no sa wa pe na nam num setie enti se ko ba no se onni sa shock absorbers an se arc no ho no ma sa shock na nka wo se eje no eko jiwo honam no baby muscles no baby okay aha enti so wo hwe first one na eya over pronation na eno na se wo sa condition ni bia the pressure to one to deep posterior muscles no so okay the woman na nkasa aha one to honum na mfifi pa no ya de chire na ya pink no aha but ashase no de ultimate to America ultimate na nte onte hwe na mom e bedroom pempen so bia because of small pressure now the two some muscles no ntino ubenya chronic exertional compartment syndrome okay and na o hwe sa the one function and also the same thing and also the pressure to o muscles no ba bi and the bedroom pempen so bi no obetimi anya chronic exertional compartment syndrome afiri ho sa so na obi a owo etropa okay owo etropa na mom e bedroom pempen so bi no yetu ya wa yachi yetu ya wa yachi okay wa wo de dos no sa pese bi o etwo kese a edrum pempen so bi na se etwo ne sha se eye mra ho na problem no wo what you say eno na pempen so na be kwa kodru sense wo ho ana oto na dwo ho ana atiegu ana sesa na wu nyina ana se atiegu a kire se wo hu se etwo na nkasa no se eye fem a se fem bi de enye den pa kase yes se no so enye bogobogo sa se den na se etimi so
nipadua no mu yi a eboa ma osere ne bibia timi gina brane okay o hips no ankasa wonya problem ho nemom abra eso no de ebetimi de sciatica abra but nye sciatica sam na ye kan ye kan compartment syndrome okay se oto eso na se ebia uni anantuo so ka ho de a ende ebi ho no obetimi anya ye nyina ye sciatica afum okay but se oto eso na se ebia abra onyini na se etigu eno problem ho anase wo nyini so na se ebia ye kese na ebokọ akire say no so ebetimi ate yes abra etigu na ebi dey say double de ne to ben fom sa eto ne set me yem nti afi okọ na etimi wo so be se de wo ho aha enti abra sha se eye week no na kire se ba bia na anka na etimi so kama no se entimi so sa okay enti eno ye biomechanical abnormality enti from there no ebetimi assign the pressure akoto ni padua no ba bi what you say the enti ameka sa no se so wo anantu a eno ye stabilizer okay kire se wo anantu e wo to a eno ema ugina ho anasa wo nante anasa bibi si krampo a untimi ntofom sa ugina brane sanate asa wo konso na wa yeti koto aha enti alu play ba ye say ya na abofo na o tofom ba wo kon mo eden de anasa wo kon ye bia so de a wo ye say krampo na ebeje agina yamfa ne se ugina ho tenten na se bibi si na se wo ya tofom a wo se utimi peja wona ba ko na ama wa agina ho na kire se wa nya ntofom wo peja wona ba ko because eno be ma wanya equilibrium okay anase why balance okay what you say sa we na anantuo ene eto no eye na adwuma se de be ya betima bua ma nipadua na gina brane okay se nya ko ba ne se ekọ animu no na ebe ye mrede a eno eho o hips ebenye problem o thighs ebenye problem from there no anase osiremu dompe no ebenye problem from there no the pressure ekoto acute friend say anterior compartment no so onai animu sei okay enti ebedrum pempenso bi no benya sa acute friend say chronic exertional compartment syndrome okay ewo anterior compartment no na kire se wonai animu sei no ebe sha se eye wo ya what you say doc Matthias na mama mi sa we say ma ne bi wo ho a mama mfa ma na ya na metan hu se obi wo ho a ye wo no na ye tie so mo emre dada na osa wo honam oso but osa wo to anka se na wo se bi enese mi hu akwada bi be se be 10 years 12 years but hu atu akita na wotumi na ba utimi se no honam mo emre ndi se nipa we se bia wodru be ne 30s na se bia sa yi na ye se ne honam emre ne to omle ni nti obetimi anya sa ha we yana obetimi anya se emre sa na entimi enso honam no mu papa nti obolofo no amen kan sa entimi enso joint no obolofo no omo ye ade at risk to so we obolo won se ba no sciatica eno obetimi anya ne simple no obola ono so bi wo ho a kosoro kobo ne soroso ne fom susu so oni anantuo eno say abnormality nti obetimi anya compartment obetimi anya okay what I say because in the first place weight na esi ni pedua no so no weight na esi ni pedua no so na nya weight ketwa enti ede won say ye wo kinetic chain okay ya ka say kinetic chain a ni pedua no ba biara e wo ba bia de no pressure ekoto okay enti ba bi nya ye say eye abnormal pe e the pressure ekoto ba bi foforo so what I say okay the pressure ekoto ba bi foforo enti adenti a say bio e bia onofo be ye akese na ebedum pempenso bi no wa say obo eye oya abnormal okay but sanka sebio onofo no eye hone ho ana obun so ye hone ho dia eno na che se afa enti eden a obun koya oya because of nofo nti okay so what you say okay but the moment nofo no be ye kese na ebia obun de enhyere nye kese saa no ana se entimi enya saa honde na ebe hold nofo no saa no the pressure esen kotuba bi fufuro okay wow okay enti na friend no kinetic chain no aha enti ba bia nke wa say pressure no ko gina no because of problem bia wo nti no ebe sa yi sa pressure na free honom akogina ba bi fufuro enti yamfa ne say obi a wo leg length discrepancy ana say wo hwe na nan mienu na say bio ba ko e wa sen ba ko okay o de dachi bia no wo yo obi a o ta pe activity bebra
onan na eno e short kakra no e den a various compartment syndrome ni nyina de obetimi anya say na na ba ko wa chen ba ko say otoguso anase esen yes so otoguso okay aha enti so otoguso a de otoguso no eno mo benya problem da chi bia because eno compartment ba bia anka wo say e bia pressure ekoda no o de onan no oje o de onan no eje okay what you say enti obetimi anya sa compartment syndrome na say compartments ahodo e wona enu nyina no obetimi anya bi okay enti da chi bia wo say say o te ya wa kan hu say use our use na no ama na yi pressure akoto ba yufufuro no muscles na the pressure akoto ho nyina no ebetimi afa so ama wanya sa compartment syndrome no okay wahu afei yemfansi ho no ma emre nti no wada roma senka enko for tabia ye ma omo ayi enuane ben yes and na for this compartment syndrome aha what be some question pa because fancy ya brand na ka kra bi na ya binti no yes na mpempi no nipa dodo na ba ayaresa bia o mepese o kire o ma aduane bia o mu dia betimi aboa o mo ba ma min kan si so se eba no compartment syndrome na yen hye ni aduane bia wo dia be ka se aduane we nko ade be se yade no da bi okay na mom ye wo aduane bia se ekoni peduane mo ebe boa ni peduane ama ebia chimato bia beba ni peduane mu no anase effect bia obetima nya wo ni peduane mu no ebe brenase ebe kura na ma sanete enti ebiti se abra opesa wudi aduane bia betima aboa won kwa de e wo se nya aduane bia wo anti inflammatory properties aduane bia honhono bi kosu no ni peduane mu ebetima ama na abafam 2 e wo se nya aduane bia betima ama untini mu ada ho okay say moja timadi afusane ye e wontini mu 3 e wo say nya aduane bi a wodi a betimi aboa ma o muscles no atimi repair no ho honam na ankasa timi repair no ho ankasa okay na just what me anya healthy muscles okay enti first adeba kwa metimi da ja opan say turmeric say utimi di turmeric eyetin a ebeboa pa ye obetimi di aka okoko ho okay turmeric eye one very anti-inflammatory proper food bia anase spice bia so o tadi e beboa pa yi okay ekuta curcumin okay ana eno so no abra o pese o use no obetimi de esoro sa aka ho curcumin no no den curcumin e your property bia eno ewo friend say turmeric mu okay eno say o use turmeric anase turmeric ko ni peduane mo ena ye one particular friend say property bia e ye adwuma okay and e curcumin no okay because aduane bi obedi bia no ye fan say o fa ginger say a ye wo ginger what you say Sompa no etimi edinu djuma o fa bofre say a ye wo pain okay o fa bibisi anti bia wo mama na e curcumin okay anti so o pesa o use turmeric obetimi de esoro say aka ho na o de ayetin o de yetin a obetimi aden anom obetimi de no powder o de kan kokko ho a na wa yeden adi anasa no anka ho anasa o ya o de aguma anasa onye ne den obetuma ya no nyina into powder okay o ya mo a okay on say turmeric ya na dodo na no per simple omutumi ya no powder this one what you say enti enu kita one anti inflammatory property bia so use a etimi aboa pa na say ope ade ba ko a ebetimi ama moja di afuse ne ye wo mu pa now this eno na ye de beetroot yes okay beet and I say beetroot say beetroot there dey mu kokko no yes okay very good pie okay kire say o use a eno so betimi ama moja timi dia afusane ye one day measure up beetroot no ho ne yahu ade ba ko a eye pa mani pedua no okay very good raw very good 21st clinic so very good clinic na me dem can say hospital ba ko pe na no ntine ya na do ani a kire ho doc de ekeka nyina da 21st clinic mo sa na se mo nsa na mo dem be keka bia na moko the 21st clinic there you say I said there young kwana yakupon dinim de na cheyen but amofo bebre e wonim de okay na mom de be kan se de be ka bia no ka hu se enya yaresa bia obeba na wo sende oyade akọ kire se ye de normal hudo bebre be tutu akwa mu e wo sa wo te oyade na ase ansa na wati ni pedua na ase okay normal hudo e be de ye de be tu akwa mu no wankasa ansa na obefiri ni ayaresa bia hono no obehu se oyade we a ode ba ye ye ya famu ama ni pedua na yade atima asa no ho yade okay enti yade bia fruit ye kopem na ase de na kire se o de ba ya so na se betimi asa ye be ka kire na wahu se
na akadeɛ no yɛ na ekuta yɛn nsam na die amofo hu sɛ yɛsa paa no ɛyɛ sciatica osisi ɔto ase ona osiremu ona nkukumu hɔ ona ntu enti sɛ osisi yɛ na yɛ wo ya ennɛ ona muro mu kra nso so yes ona muro mu sɛ ɛyɛ yawo na wote enti na ɛtwetwen wo sɛ ɛyɛ titiriti sɛ ona ho a ɛhyehye wo no o de ba ya so yɛ aka hu sɛ sciatica no yɛ be ya firi hɔ ama wo ho atɔ paa yi ye be ye firi hɔ ama wo ho atɔ paa yi na nso no ma yɛ fa kyira kwan no ento dwa doctor Yusuf ofra sante mantem ne ba Kumase eye ehwa overseas mpacho mamponten kwan so na se mampon kwan no so ehwa na ye wo fret metim junction ho kono enwa kra ana se ba bia one Sompa FM ena wodan kro na mu kwa won sabeka ne sanso ena eye Accra se ne your Tantra Hill runabout to frakra na eba na sachimota na eba mpacho ewo won sani fa so amasama so na free bar won sabenkum so bedru ba bia no na ye sign post na say ye sign board na chechire kwan no na esi ho boyi na 21st clinic na ya tre e de aguso sanso na kaso a ye wo bom road new market kwan no so ye ne new ECG office foforo na onuma bie no ene di enhwe ne motema Roma Kalika Safunechi ena obehu ye sanso ena sunyane ye ne regional hospital first gate no ena edin hwe ne mu Dr. Thomas e wo ho etwen wodo wani kire mu wosunyane a na ma kire wo no tachiman so ye sunyane kwan so Canadian Bank dan ne mu ena ye won kranza so Canadian Bank dan ne mu ye Ben Children's Park takwafo mofo ni kire mu e wo Roma store so no ne hwe ne mu ho pe na mu ne medical so ne entu yade asem fama mafie kuma number 9 taxi station watakra de asem ena make brekuma mangwase ye Ben Chris FM go so abotan so ye Ben Success FM afei obo ase council quarters called junction ebusia yade bia ha woni titiri sciatica ene compartment syndrome ya ye ka ho mo amotonton ne makwa achini mo so so afuo mo kwa na mo ba mankwa amanso a enye ye mo so amotena seche wobia de no eya ne kofa yade ba na so anya ne sa enye ye bra na yentime emma won kyerɛkyerɛ mapa ebia wo penkyerɛkyerɛ kura keka opa mogya mu hwehwɛmu opa awo bibia yeye bi ewo ho gisa akwada a wonya nufinhia ba se dunu mu anase edunsie ko pacho sesa na meboa akwada onye ndru dumienu 12 years okay 12 years eko bia de ubetimi de naba yes 0540311311 0540311311 ya say bia humana tom ahoma be friend doctor sesie no ma jo so no 0540 311 311 0540 311 311 and 0249 311 311 0249 311 311 yedesi 0540 311 311 and 0249 311 311 doc mpacho wo ko be chia hwan mamencha atiefo ne ahwefo nyina okay titiru ai 21st clinic adwumafo nyina yesiu kopem cleaners so okay obibiara meche obia mame so menchia Kumase VIP woman station wo papa ye friend Boko wone papa Kwame mame na wo mo asepa no maboa me ne bra Francis ono so ye driver ho ye da wo no nyina ase Radi nhira wo bibia busia ha na ye DC na ya da wase Sompa TV Tara 1 TV MC afo nyina ye da mo ase sanso so na be masafo kantanka systematic press and school fees wo nyina so afam de ka ho e na wote ye nka Sompa affiliate ni nyina so ye da mo ase Dr. Yusuf Salifon so ye da na sese ne otimi e by Dr. Sisters wone papa mo nyina doctors am 21st clinic ni adwuma ifo nyina so yadamo ase medi do wahene yire maame akua yeboa asia mabronya okropon amma da foforo ye besan ehye biem wante unipeduase a wote ayaresase esono se wo apomuden